My bro, Mr. Bama be Jim and Thomas. I saw by a doctor yellow. Adi akoko beme asmin sama ne kurukuru na. Yesanso ma munyina mu akwa babio. Yegusua wo Mensa Mental Health Rehabilitation Project and as a center yene wo mu asabi ewa ha na adokota empanimfo enam nyankopon kyerɛkyerɛ ensanu dwuma ene yene ayete bia musuehunu etete wo mu ebi hu atɔ wo mu yene Malenda dikan di nkomo eti ebepese ebedi nkomo koro aka ho maame wo menkyɛn ɛna ne ba abrantie ba konso wo menkyɛn na enye maame mum ne ba abrantie no ɛna sabi na adwene mu ha no a wo mo ede no ebepie mu ha ma bibia ɛkɔso yie ede ema no na kasa ye no beye bibie wo ho kakra eti na yede maame nso abamu sɛ omra na wo mekasa enso emfama no eduru ba bia ye pese abrante na kasa yene no ebidi nkomo mami akwaba odin disay Me de Cecilia wusu mami Cecilia se bibia ye bokode na wo ba no enti na onso ba ha yene nkomo kakra e ba da ben na ye breben ne siye me pa chewo me wo no wonyare koko school do P5 enti wo hono ma no aye sen ni ogina ho na dia na ya kwade afi nam de ne nam asofofo so ma chini papa na afiri de be ya ne se ya de ne de ne beto fom etwere afiri ma bre me honto me nyina ma ton de ya che na anye yi obi hormo ba se me pentoma apaso ensi mu na jampembe ya ho tonti na koyi ama no me ne me ben emienu nyina basa no amempese ne tiri ebebo ho enti na me ne makoba mo no na ono so basa na ne ho no aye dendenden me ba mama eno ye bra sabi etwere na ba no ai abano me ma ne tiri no mbo ho na wo mo ya omse jeni mu jeni mu se dabi me nyeni mo kopra ebeda me so o papa to so awu me ni wo po afo bi amia na me hwe ma ti ne ba ne se wo bam no a onu nyina hwe ho ana wutimi yire no ama ya me bam ne sa no a ne ho oden won sa me so me ni awode ne ye nyina ne ye gufom nti ye gufom na me ya na kire se akwada din na oda ho no mo na ni so ne te no a na wa sore ma ya ma bre afede me se me ma bre nti me nya biem o se ya gye me sika me ntoma enti ma bre me se be me beje me ntoma asoba yere doctor yellow adi akokɔ kuta asini o adi akokɔ afede be me asmin sama ne kurukuru nam se na obi a wo be ya drama kwara no kurukuru de me ko fa na herefa onya aduro nso kura onya aduro nso aja wo de call ya me se ni afede ma bre me ntwe ne kora bi de nyam be ye bia you ka so wa bre no na still na ne ba ti no de ne ba wa bre nti na unso no mu bi me so no mo sorry me so no mo na me se be mfa no nko ba bia bi kire se ma bre me china afede so wakota dua ne kora ye se ye ma no obetwa hwe ho no mo enti ye ma no ba bi obekɔ bi akodi agoro kora ne apam no kɔ ne wa metwa hwe he sei na emu oya ne mu oya papa akwara we so no obia na ni beba kwara ye mbia wapoda asem obia akose Japan ye obodwo yi adwoso hema hwan na wo meka no ma ka de emu ampifo obia ni bona ni ma opeda asem enti esi ye no sabre na eno wo ho no no okwa abonten ma okotwa hweda ai ne ya bebo amane papa ebi wo ho no ma gota ya be yi ye nsuo na mu Ewurade Nyankopɔn na mbe ya koshem ye kona ka tete su ma mensu na mbe ya koshem ni abe frɛ me kona ja me ma bi wo ho ma wo mu de wo mu ye ni ya yi no ni ya soso ni mu ni wo mu de naba anti ahwe mo bi amfa na mada so wakwahwe amena mu sa na nipa papa wo ho a wono a wonu an mo kora po no
onuanom ye pon okoye ho kra na yapam no ai okono ho na apam ti basa wo ye baatan na wote ho a enema ben ne ba wutirim aya ne tobre bi a san na wo mu eye wo sesebi wawo na yade etise ya ba befa wo ba meda ya na dia meka nyina na se awurade ntie me mbobrosu na wonye me bayin fa ma meka akire no wonye no ma me wo ma na yaresa akore wono ana hwe me ukopa wo pa na wonye sika no de bi abre me ama me de ataduane adim yade ni nyina mu o wokodwo so a na wo mapam no wokodi wo bi anim na wokototo ne ma nipa koro na wo beso ano yes wo yare mfa ne ma ne nso ano oh enti papa no a wo betoto ne ma na ma no aka se yare ni die onye nipa odidi na wone wo mako na wa ma akora na so a obi ho so a ye ka kire no so a bo ma akora no nso a ne ma no onu akototo ne ma na no ja akora twere no ko na na ewo ho ana na adwene mo hawo nso wo ho oni adwene mo hawo twere no ko twere no ko nti ekoba ne se mokote obeti ahwe baabi ana obeto baabi anipa obiye ni ho ya onani so na bete no obesore aba ana se menim se wote de meka na se ase bia nwura mu ha no wate ono nko akwate ahwe baabi obiye ni wo no bi wo ho no ma wokọ enwura mu saa no a etimi ba eba saa no a na ye ne kekra te sese be adwene mo ka na ye ne kekra nti wo mbe frɛ me saa no a bedi na kyerɛ ansana betimi ama obi akyene ede na mama sese wanya mfie ben sen wanya 26 nti ba no wo sen eba akra na 10 years kra na be 10 years eso no so de no yete mfie mienu a ne ho ato no efiri mu a ono so mfie du nan na atena ne so me bana mene na omene na be kasa kakra ebusia nyansapo tv so ni ensem ne bo ho a hote a aya na eya asefem pa kire se se wo hwe se de eniema no sifa ekwa abrante na ankasa wa ha mene ne be kasa sisiye nanso ti asem yi obi o wadwene mo hawo obi a sabi owo twere obi a owo nifra obi a oye kwata oye nipa de mpese meka nyina ne se yene a yehunu binum etesa empo obi a wadi dem na oye nipa tesen ye ya onambia kwa ne baabi ana a chimate waba ho yetumi apam wo mo tete wo mo ye o ma yakayaka de etese de sabi wo mo nka nipa ho nanso yenyina yehunu se Genesis se onyankopon bo nipa se ne su ene ne se so enti obi o wadwene mu hawo oye nyankopon obi asabi owo twere oye nyankopon ena wonso a wadwene mu da ho wonso a wo ho ofe o dress pie no wonso ye nyankopon tinka sunsu yenim ye besere wo mo tete saa eye o ma yakayaka de se yenyina yenyan broni se put a stop to it medidi asomaba Kofi Mensa Abampa enti se edru bibi etesa ayana yenya abotre yene abranche no bekasa mama yene uba no bekasa na mepese me bisa masem yansa wo boso se asofo bi ma oso ede kusasini ana se ede kusasini bi kura je ya ka wo beji kokokoko ponchinyina no oje ehe pa na wo koya ye ji wo bibi a sabi ayaresa ma sabre ya wo ti ho kura ban hu atoni wo kaya na ye wo ya dia me kaya ya me ya ne okay ye mobo baby akokoko na emu modi me ko ayi ginya ase me ko joso ayi oh nyame yobo me ko ina me hono ke kampo me ko nyame yobolo me ko ginya ase me ko tepa mamba me ko akodie hono ya asorifia na asorifie nko an waboyi ene wonya nan
bebre mi ngunu adunsifo ya konfo so akomfo so di nyame se nka no kore ma nkobi sabosom pa so di na obi anka se wo ye aduro wonim fom bi afa ne bra mo hwe no no papa bi na wono so di ne woni bosom na emum no watete hahama ono fiate ni mpon ha no mo ana ye mede ne ko ho no mo eno nkokọ ene sika no che so oje ya antimi anyere akokọ di papa metimi akokọ be se 9 de oje sika wokwa tembia obako bi ade akokọ nso won peketo o pekese asori fio na akọ ne yenyi sika omoje ye nto nchen omoje bibi foforo bi asori fio ho de o ma anye me hwe sika nko a tie no omoje ne se fabra na ye mfa nto ade nyemma no ana sesei se bia ye ba fori ya ye te tabla jenya ase ho de no me ko ye no me ho ne ani me nyina sa afere na che se me ton ne ma me ton bidie me ton pan no me ye ayi koko afere no obi akodi me ho ayi se me ma betana ho na me didwa nti sofo ne mpam me ajai o mo frɛ me na me so no aso na me di me ba fode eye bibia nti se mo ma me enye de a me sumi nya sika emfa emba fode ne ayi no nti ne meba na me firi ho no ma se no ma ugya ye ho ye higinya ase ho ade ho ko di sen ye kwa chare wo ho ya buru afikora nti ya wo ho no ma na obe bi ka kire me se me nkota fuji na me nkoje address ni bi no so ye ko ya ye firi yukurum ha se kokko no mo ye koje ya fe na chese me nya sika nko bi na me ya me ba betana benkuru ani ye me chine che afere na ka bi fra benkuru so ate wodi address so wodi address so a ye kwa na womo a na ye aduro masofo ne womo a na keka ho no de no mu ye nyina na wani da so se oba no ho beto na me wani da so pa se no ho beto ye kan bibi se womo aye womo se bi womo twa no utimi de atere hye nanumu a na amana kontem osesei wo de na ye de hin bi ne de no na eba ahuro ana wo hwe ho anu ano wono de na ne de no emma ahuro so se eba obetia mo ne wo ho yi kra obetene nka to wo oti nti wo hwe ho na ene wo tie mo obetia mo tsa na wa go so ta de sa ahuro pupu no eba no de no oti mo enti mi suso no mo sa no da ho ma no aye di na ani wasi bi wo hokra eba wo sa de na ebeba abusia me pese ye me ne abrante ne bedi nkomo na matie nsem mienu bi afri no me pamachew yemfa ne tebia no kakra mra ye nkomodie yi mu se bia na nkasa ye no anko yi bia na motumi ehunu bema bokode Pachan. udin ne de sen aya no akasa kese ai azekosei uko school dre chiri kakra Pachan mindru class 5. ene bae Pachan. na ma me ka bibi se dru ba bi a wo se e ba wo hunu Pachan. net sen ti e ba yesen Eba na bo menka yesa. nka yesen ti sa so obi be chiwa na Se eya na mitirimu yemi sa. Nti eya sa na ai makai. Nti ebi wo ho a eye mesa na matenase. Metenase ya emma sa no na me hu ba bia ni ho ebetwitwa nti ya start no eye me sa ebu o so a me ye ya ba ebu ho anye nya ba bia antena me ye ya na mahwe ti wo hwe fom aya wo hu ba twa ese bo me nka ye sa no dia me ye ya me twa me ho na me da fom na ebon nka ye no a na wo se wo hunu sa na wutimi tenase enti wo tenase wona a ne mma wo tenase de emma eba enya bo me nka ye no nko a dia ebeba ti na wo twetwa sesen wo behwe fom no na wo pre ama ho twetwa sa me pele sa na me hu nyina timi ye kulu kotwan ye deda me hu nyina me hu se won sa chi on sa benkum ha
we dey cycle bicycle na do shape madwuma na meyɛ no sisi misua mpaboatwa na menya dawoloma wow eti yenhwɛ na eba no wonam fofo wo mo ane wo mote mantem ho no wo ho to wie no ani ba ho so aye wo mo de huru yekulum wo mo de huru misa ni nam fofo a me no mo ko school kurampo o mo nyina o mo nkasa me ho minua no mo kurampo yare ne ba o mo meso mi mu kurampo no aso magya me no obi wo ho a oye ya opema sama no aba be so mi mu no de matena odi bi so oye ya no de nsu agu mi so na me ho atome ende mempede na me ho atome wani tina hu se bibi sa ko so ya na ore ho ana mete wa awle ho nko a tole bu o kwampa mesim ntimi pa me ba wi ase kwampu ebe ye de mi hu me ho ano semne bi areho enti emfie bebre yi nyina yare ne baaye no onuanom na wo ho to wo wi a na wo fe de omo ba wo nchen minya nyame boa me na omo boa me no omo boa me emma miska no minya ya ende na omo afa madamfo miye ya no mamu omu bi omu ni ska sa no na sa mimi wo bi ya sa na eya mawle ho ewi asesu wo ska boa unia na unia nya bi enti sabre no ana e wo ho no ebi wo ho a ekoba se utimi kosere obi ska ana obi hu wo hwe wo tebea na wache obi bi sen na eye na wo kosere ska pacho dabi me wo ho a me so aniemai obi hu mi a oye ya o se bla oye ya no ama miska samenye adum hima kwampu ohun mejoso ehwa no oyi 4 million samenye na me fanto aduani ni ende o de ba na anuanu na ba wonchen abrochire ni bi kwampu ohun mejoso a na me yalesa eno ode ne number abrochire number maame o se me mfle no nkokwa akoye ma yi nyina maame na se Isaac se metie nkomo yi a se bi enya yare yi a nka amanfo wo mwa papapa wo mde beboa pa se majuma ya mesi mewo mi abrochire ni bi na ehu mejoso masoa ne mama ble ehu mi ya no se na ade no asoa ne ma wa blese na mse ma ambla minya de me de beto aduane adi mini obi a oboa me papa ohwe me no afiri mu agya me no se mi ma ya de pa onne pe kwan wo paboa yi mu ma ho ohun me sa na obusa me se minya adwuma metimae na mse mpa twa na se adwuma be sa na mse minya nsa no adwuma ni bia metimae no se very good why ya de pa wa adwen pa ti hona no oboa wo ye ya ma sese paboa adwuma watumi eyi meboa atwa oye ya no oje me number wan fa ne number ma me hwa no oje me number mi kwampo na mnim se on fle me ti ade anche kwampo no fle me no se medru fie na mse mpa atwa no se ono obi na boa no ai me ba me yedi mpaboa ho nkomo na ma me ka bibi se wutimi koto aduane ana bi a ukọ obi oton bibi ho ana mo pam se kọ metwa nhwe obi kura wo a yese wo besoa ne ma kura mo se mfama no we wo yare mfama no basa no mo ka ya na san na wo fili sa na obi wo ho a me na matwe no mi gina car no na se car ni gina na se okaso opani ma to na bia onim dwemu wa na me de ne kọ na makwa akodi dwa na ma no
me kodi dwa no ma na afei de omo ye ya na omo dwumu no ma hyeda do mo sa aple no entafo no mo so anema o no omo ye ya omo hu omo nklofo na omo ye ya mo se akura we de oyale nti memfa nema no ma no nso a na obi wo ha de ma twene de na ba no ahyeda wayi bi ebia wansi dibi oseje na ode nema no ohwema mi tum na ko manim kakra bia na ode ama de odi machin asowa na me ya metwen ne ba ye no wayi mama ti yesa ya wo we ho ayesa kwampa mitimi su sa mesinti me pa me beye de korampu yase yesa na me hu de menya me ho kola ebra na we koso no ba bibi ba wutirim da sese bi konoma duro bi ana dwenbone bi ba wutirim koyen hu bibi na ne de besinsi da bi me de na me ko school no na me madam fo ne kire ma de no nyina yebum ni yedi agolo ye bibia na bo nyina mitimi bo ye bibia eti mpese me hu se ekoba se bia na wo yare no ase omu ukosoa niema sese no omayi wama na wo mu de ama paafo wo wa abra wo so na ade ne koye no na wo re aho no usumre bi ma ka se unya kura ubebu afiri wiase pacho saade na bibia ma utirim me ka chere omo se omo de omayi mama omunyime ma eyede ya na me so abemama yi na mum se wo be yesa bia ukofa aduru bia no mawuo ana ukodi wo ho bone bi de bia ma utirim da mebisa wo ma me se ukọ baabi ya wonko akotehweye ama wo bia meso mu wo han de ma mmisa wo ekoba ase bia wo nam baabi ukotehweye ututu wani ana se wo da ho no woni ba ho so an se wasori a wo ko bia meboa wo bitimi tehwe kwan mu kwampo obu ho a osulumi o meboa me no an se meda ho ama me amani so atete me na me amasole adase akwam imlebi kwam kumase kwam mu ho na mesumo bi niema na mkɔhwe ho mekɔhwe ho ana mkɔhwe ho na so de niema na ye aduane ana ase de bode se ni bubui ai me loke ene de mesuwa ne niema no power de pe ma ase to no kwampo amane ma miska kwampo se ene so temia omomfa mame na me fa nkofi no mode boa me sa Isaac me bana me no maame aba betoa so on say yesusa na yehunu broni a na yehunu bi yetimi hwe ne saa na se sabi obi a wabodam yetimi hwe ne saa ode no sede na esitie no wani sitie wo mre bi ama wutwa wani na amanfo ginigina ho a wo mo hwew ana se wonnam baabi mankora bi no mo hwew a na akwa yehuru uhu bibisa omutimi ejina me nchen ebi mo so wo ho a omo gina me nchen na omo wo me omo ya no matwetwe omo se wo yare omo nim se me de poison ni bi e ba ma omo nti omo ye ya omo free se bi omo beso omo kura omo benya yare ni bi mi didi kula mpa obi a ma ho no ba be di bi meka apukula mpo obi amfa ne nsansu menu anu nyina me menu ya ba ko me de min say so cap no mu kula mpa omo mpese me de min say be so mo chance mu kula mpo no o mayi mi ama esa na ya me ya me hu de menya me ho asenya ukura unu ya ne ho nti ya na meti wodi no masimi trase na metem baabi na me dwene me ho kafra ati afra ti sesi ya de ho ato nyame adawlo ma fe ama omo no di agwo no omo ba
and they still down no money agro. Ebi ni media agolo na nyam mpanimfo no na ni media agolo so munim se enkoye nti ahwe omo ben no no bedi ago akina nko na maamefo no so omo won kwada no se enkwara de omo de na nye bebere nanim nyansa nti obu anu oba won nchen obi akwara bi ba nchen ma ne maame betwen no se besin wo yare anase bibisa aka kasa bisa saate manam yale na bapa no enam obi ba me nchen kwan pa yese oyale fili ni nchen ko me koto aduane kula mpa yese akwa we de oyale na monti na aduane ma na ntem na fili wonko aduane de no ma bidi me koto me tua ni sika ma na oje so obi so o okoto na aduane a oye ya osi akwa we de oyale ntim monti ma no nko timi ntana okwan pu no madidi Isaac bibia be fine wate abuso nyansa po TV so ne sem ne bia rehopa na uti Isaac said the osi kasa no said the nensem no osi twitwim ene ade a we nye sabi yade no a ebrebi na wo ne so no na emum we eye naturally saa na me hu no said the osi kasa no obi wa ne kasa danya nanso ntina na me be ne be kasa no me ka se yemfa no se ne tebia no ye de bi ba ye nkomo a ye bedi ne mu enti se wa utie ne nkasa ye no a utumi hu no se maniema enye me ba na me ne maame no aba abedi nkomo nanso mesre se 0240 838893 0240 838893 number we eye mensa mental health rehabilitation project womumu line adofo ene womu opese boa ema ayarehwe a womu de ma nkrofo asebi womu adwene mu hawo womu ewotebia hodo bi mu ma womu ba be ye normal womu baba sebi nipa tebiem meka ne saa womu number ni nti kakra bi a wo bia busia fafa so ma womu wai na ye nyina ye moa womu ema womu ni suade hunu no entumi emrem yan support TV so ni ye ne maame no so eni nkomo kakra mama yentu nkomo no so kakra bi na menya mama monko enti yenhwe memrep mensa mental health rehabilitation ye den wo mu hu mu oba no kote hwe ba bi no wo mu kofa no ana sesei me pa cho okwajo so akoso ane ma nti oba no ka cha me se sa edanu kora no isia nipa mi sofo bi ena Mr. Mensa nti oba no se papa no se wonfa no be mre me na yemfre no nti yemfre no ka cha me se me ba ni Isaac na me se o ka cha me se me mfa na mra ahese na wo mo bebo an ampa menene baaya bakora no ai wo mbisia ye wo ko hene no ejo mbi baaya ti baaya didi nkoma anu wase obemi akọ hospital ewo jeso ento obema madam bere abefa yako ampa tam na sin no madam bere befa yako ye kora so na wokọ bi dada no wokọ bi wo dada na me de na emwa me ewo ho no ma wo no mkora na asan ventimede na enye meyinte wode me call ye no a wo me ma me nyuro no a behwe beti sabre ya de no eme bi mu ti yare no ko e be fisi me pa cha ye mfie mi mu ja emada ja nipa kora no akora beje azike abema na yaresa obi a osinyankopon sa no yade ono sadi ositi no godo obi a enti obi a won sika beto na kwanu do a obi ya ma obi a ya osinyame ebesa ya de nyam beta ya de nyankopon adom na Mr. Mensa so ne ho ato yesi ba bia chechira boa no ehwa na ekosan no wo mu ana nim se wo yare no afia na ho to no mabo mama ne sa me da ye ni ya nkata ye fie wo nua no ane na yere no se me enani na enyina ko wa mo ni mediane yan kun bibia wo mo pese me ya me wo peme se nam sakona na ya de
ɔmpɛ me hwee me so me ne ma adeɛ ne da me ne ma adeɛ ne didie me ne na adeɛ ɛna yɛ bibia ɛbɛsaa me a nkasa me nkwadaa nketenkete me nana mo nkwadaa nketenkete wɔn nyinaa yɛ ne wɔn na ɛyɛ bibia so nsa obi ada ɛna Nyankopɔn adaworo ma ne ho atɔ nti ne ho tɔ ne anigye ne te sɛn bra wo ba ha bi hu sɛ Isaac ho atɔ no wo de ne kɔ ofie yɛ mfie mienu na ɛma ayɛ ni ayɛ na wani gye ana still na wo kai sɛ bi obere bi no yare ma ɔrɛ ho mene temeje pa mene temeje mpanimfo na ebu ya bese die amu adie no ye nim kɔ de aka no ye bɔ ho bai wo mo sɛ ma hwere me bibia atoso nipa no amenya no kora no sɛmpo ma ntimi de ya no menege menege pa yɛhwɛ baabi a na mote no mantem ho ma yɛdan ya nkrɔfoɔ bɛka sesei no a wopie kɔ no a ɛma biom na wonam ho a wonam ho normal no wɔn a no wɔn yɛ ne kai yɛ ntewa aduane ma afiri akɔ no a metwa ahwɛ no moda so te saa nsɛm ne bi dabi ana de obia na me sesei wɔn ma bonte wɔn mehwe ase wɔn nkɔ baabi a nkɔhwe ase me nkasa de ke ya de aba enti wɔkɔ bonte a wɔyɛ free aduane no wɔkɔkɔtɔ no ane yɛtete no ɛne obia gyae wɔkɔ ano akɔtɔ no aduane no aba abedi na de mame me jawa mo akɔ na mame ma wo so akwanya na memrepfo masɛm bɛ na wo ka kyerɛ mo adɔfo ahima hodoɔ ne nananom politicians adwosoman wɔn mu abua Isaac bibia mu no mame mo akwanya ɛdeɛ na ka kyerɛ yo me pamucho me damase mo amobo Isaac ye dwoso hima dwoso enkoso hene obi bia wo bo Isaac akɔsɛ Japan Trasa mintimi nka abrochire papa ya wo bo Isaac de na to adwuma mu yenim papa no menim ne do me nyare pe me di Nyankopɔn din da na se me kyira no bibia obeye bia anya nkoso mfa ma no ni woni me gire bi ansa be so bia anya nhyira nya ndom fa ma wo mo obi bia na wo bo Isaac bia Nyankopɔn nhyira wo mo me de nyame nhyira nko ana de ma wo mo me ne hwe Nyankopɔn wo nhyira wo mo enyino mintimi bobodin no Trasa do ọmọ boa no MP4 kwan wanfo mintimi mo bon bi edi Nyankopɔn nhyira wo nhyira Mr. Mensi on so nhyira no what they say madam ba wono kora mi na pamfo nyina won de won nhyira wo mu nyina emboa wo de aboa zeke amen da zeke aden ha yɛne panini nkɔmɔ mi sɛ ne suade hunu ne botaya mema wɔde saa dwumadie asifa ɛbae boss akwaba ye mia apombɔkɔ deɛ mia daroma bibia bɔkɔ twede ampo ase rehabilitation project ya wo yi kyerɛ mu kakra wɔne suade hunu botaya bɛn ɛbɛyɛ da yɛ so ana wa na atena ho ne ba utirim ye dan na wutumi eboaboa we nyina no ama ayefua jo me da se menua ye di kan mechia watiefo nyina no wahwefo nyina ye frem redu jamfi onyankopon nam ni tumi ne na adom so ode me dwumadie fa me so baaye me ankasa de nka me Microsoft Systems engineer IT ni nam wo UK try UK over 30 years ni but Tembia na me wo ho no bibi ka kire me se nyame wo bibi e ma me ye wo wiase because wiase no ye wo adwuma a wo besua no de ye wo ba wiase wo ba besua so di pesca wo de be didie ene ye san wo de botaye pa Nyankopɔn nam so de wo ba wiase tore bia e bia wo be ye teacher ni na bia hona so na Nyankopɔn de wo ba ye fine so eti u career no betima ba se noa nso nti na nyame de wo ba wiase uye ni ye a nya ho na nyame nso be fa so a obi hyira wo na me no one thing is I realized that there was something na nyame pese me ye free wiase ye boa e wiase eti I prayed about it na through the prayers na nyame ma me fa o how ni atiti e bi mo minim say da bia mo ti bi se bia obi fra broche ba
na sika odi buy odi sika send si enye nioma ma no na bonsa amanfo aye no omo disika no eti ebi feto me e wo Ghana 2008 me bodam kra wieye na afi mabeda ni korinsani so na afi no me sorry am ntimi nidi uko nipa ho a na omo pamo wo pensan dodo wo kra wo bon na efri to bom pa ye nachi no na bom pa ye no oh ne nyam ko se na nyankopɔ pese me fa ohaw nim no bio so no me se de be ye bi tu obi na me boa na menya feeling about it, the reason behind it. Etino me wo na 2011 ena me yes me busa nyame pa bim 40 days prayer. The antipa wo de me ba wi aso on 23 June 2011. Anadwo be no me nsa ena nyame di sa vision yi ba na me ba ye na me ti ho anadwo. Na I say dem why it say ebo no I say foggy. So na mo abrochi. Enti yeah, no. Well, but say bibi can start to try ni so ade hunu. Na me so na because of IT need to be type faster than say Metro. It one am fa laptop na da me center table so I'm starting na me throw vision ni down. Yankopon kire me say botaye no pa de o pese me ye titiru ni say mekwa bibi memu na maboa na volunteers through volunteers need support of people. Ya boa safwe na de hye ya ebinum from abodam for no ye be from free street so na with the medical expert asofo ni muslimi mpanyimfo ni ade no together no e be hwe omo ne hu to omo a ye do mato nsa no dwumem because ombetimi abeboa oman no ye omo ye nipa eye bibi e na akoto chima so e na ye ade bi etimi to obi a so papa now after empire no achi no se ni so ade hunu na ba won hunu se wo se utu anamon na de nyame pese wo ye no ye wo ye ne sen afa wo stisi kwan mu e na wo chichi wo mu ana wo bisa se bia wo dum obi wo adwene mu ha no wakoje net sen yo so on say no na ebinum corner wrongly no yankopon kasa wi a spiritual nyame be ma wani so ade hunu no enne ni wi ase na ye wo na mra e wo ho nimdie e wo ho you cannot do so call abontino akochi say be bodem ni so emra kra sada ma ho kwan sa entino na I had to do a lot of consultation so me kasarun say me catch say nyame ka kire me say me ni amanfo animdifo so and I started consulting. A lot of work has been done. Me started consulting the experts. Me first meeting me say me bagana e ko pantan so eko hu that me director psychiatry me busa because me nim dey bia fa adwemu yare ho na me start me di nurses me put them together so me di administrators you were about 13 different teams within this organization. You were building team or you were health team, you were pastoral care team, you were general medical team because obi wo ha ba akofa no kwa na ekura tu no. So, and yes, psychiatrist said, you must say, on the Kwaku, but you need a general medical team, expert. And you know, and it's why I didn't buy me throw now, fear what's me breaking vision it down into areas, objectives, you're breaking it down. You dear person ye. So, ye how more number bontin soon na there be yet the you operate on PCS. PCS near their prevention, care, and support. Prevention in the saying, ye shall more de da bontin. Yes, I see a soya arena no said ye be ya a being cost more dam, which means I see whom a dear coffee arena ba near Sewu anti prevention team, ne been education team, your team or the domo yan say, Omoko schools, hospital, echo schools, churches, mosque, associations, ye toilet ecosiki permission. No mama ye die yemra me mo moncheche said ye be ya e mofra no o metro mo free tramadol te om friend tramol ani nu bone ho so enya no nko na de yare ne ba e bi o ha aware mu nsem so obi o wa ani soa ani enso ade okodi dini kuna tem kasa twitwe fi na ma be ma ne de akọ bu akofu na wakọ gya na aware ya so enti ye cheche nkofo se
men koye saa nnema we a ade e bekwa kogu aware anansa de a de aware saye beba man kwala na ya basa enkwala we bra abobodam because of our rejaye so all the mention and ebi nso ye financial indebtedness enti e wo team wo a omo susu no ehwe on susu nti ye no ye operate on PCS prevention care and support model so bi okra sabi ni kun na ewu afiri mo. Okay papa ma me nwem kakra ma me mfa twera asem yi enyem fato ho twera no se brebi na nyankopon po obi asoma no se wo mra wiase mewu abofo ho nyina atwe wo mo ho ma ne doba no ene ba bewu ye eni suade hu ni ba wie ye no ehu bi ammo se bi amekura mekwa kopo obi asabi wo wadwene mu hawi wo bepa mesum ana wo de aba ebedwa agume so wan pin wachi se bi de bi nyame na yi a kire me de nso e de ma mentombo ase kakra yesen o me da se minua eno de on se once how ye nipa ne de enani ne ya me for the okay ma men kan se mi efa sa dan yi kra ye si esi e de abo nyame ade hye to de bia ne hu abo sei na dan kasie u du sika nyina ka wo se nka wo de ye japade ma wo madaache me wo ma wo to de bia obonsam on se obonsam wo ye bad say the Jesus Christ was to wo free na so ye Yesu nyankopon ba be so on say the same thing na Adam Eve okoye was say udi aduaba na wo ye sure say sa if the office ampa say nyame na aka say kosi dan wo wa no bonsam drop sa nyama ni nyina to adwem no di hu to so but you see say uti nyame ni a no ate me tama nyame di ade ne man wo ka chen say me nka say here I am send me no noa be mama boafo on some catch us na me ni mental health nyansan bim dey be apart from so enti no ehu ni dey ba o kona so face a lot of challenges don't say enyo bia na ono nyame edi ni so ade ni huma ode ma no obi wo kwa wa ba no kai wo say nka voluntarily no boa na bia wo boa no case kakakra credit kakra to data bi ma no ono no wa ba no no sika na wo na adwenim papa yenwe they say we know omo ho ato omo ye besen yo you start adwuma dey bebre a fair education side ni say yes you educating nipa over 65,000 because you educating so many platforms nya just schools ni dey use social media e dey educating nipa telephone consultation you go schools you fa eno dey ya bebre and a fact you want community mental health support afi bia you starting for na nipa 53 because adwuma na on say starting yes 50 year na kosi abonto you starting step by step your outreach program you starting say you kokoma ayarefo aduane wo street so ya sesa o montaare ne ade e ho na nyame di anisuade hunu bi ba say agric ya bibi mem na ya wei so de aduane chef from ebeye ade nti na akokota aduane so any formal agric team ye nya agric extension officers any ade a ye for trade empatase a nyamimpo adom so ni tumi so ye winning award e National Farmers Day 2014 ye bro ni edibi ye koko nchechira ni ade ni edibi so koche psychiatry hospitals so but now memory pa no nipa san na wodo mu frase a sabi no mu adwene mu ha no mdodo e besen ye start here no self community mental health support no ye start 2 years later any year no and no which means ye kwa fiefie mu ni ade ye fa nipa na ye trace ni family home ni ade ni aboa no from the fono ani fie ni ape obi o nim de ni ene ne ye adwuma start for no first 1 year nipa 53 ene ba mpa ene ye ba ye so ye boa ya increase over the years after 2023 no nipa 121 ene ye boa omo to omo apart from that no say bibi ti say obi o ha na ye counseling ni depression no ne sa niam nipa nso so ye boa omo be with prayer na ade ni medication no eno so nipa be 200 say no adwuma na abro say ye resource no din nipa na eba na enso so no din pa na me pese me hunu se wo de na ya adwene mu ha wan kasa no mo ye den na munya wo mo ye den ni nya wo mo ebi ye true referrals obi wo wa ye telephone number wo ye de atodwa wo ho abi wo kom website so no afrem obi wo na assemblyman bi afrem ebi wo ha na sofu bi asofo bi na muslimi panyi bi afrem se ana school su kra ye wo school su bi wo atwuma mponu ya headmaster bi frɛ ye say school ni about one no kasa bi won so as university foi obi wo kwa na ne course work
aho kyerɛ ɔfa mu ntino na afa ne tirim eti ebi yɛ by self referral ebi nso so yɛ mpanyimfoɔ ɛna frɛ ebi wɔ nso so a yɛ kɔ abɔnten ne etie hwehwɛ ɔmo saa na obi kɔ akyerɛ yɛ nɔɔma busua nipa ne busuafoɔ deɛ consult busua na mo makan ho ne ne ɔmo ahwɛ I work together in partnership near the ahwe sai nipa no ye ne bi mu adikan akasa ya wo mo ho atɔ wo mo ama o ma kyerɛ mu sɛ de si ye nyinaa ne bɔ mo ba ye nneema hodo mba benya he ebra na wo kasa no wo kansa no dwuma asem ye ne ho nkomo kakra bi na ye nto aso na mentimi enya wo ma nko wo mo ba ye ne koye sɛ okay ma me ma nsua de me wa ye nsa no dwuma na afiri wo so akɔ ana koye mpa ye ekoye nkyerɛkyerɛ nko a ana ne nyina bom ye tie ni se on se yare we no ye nneoma bebree ne kofa ba eto da bia na ye social issues obu ho ne ma me ne papa ewu wanya boafo bia to da ho ba ko bia ehia ne mre bi for free kuma ase kra ne papa ne ma me free mo no obi a one ne kotran se na orepu no asesen no one ne deda ene nam so ema efa ne trim because say na say nipa ne na all men is kakra ma ne mfa ntodwe ana na oni nsa no dwuma so etisafo no ene wo mo a ye fo mo ba nyina before ye be free yensem no ye hwewo ebusa wo say e wo say wo be free yensem no eni say okokwa because obi anu a say bi obi a okoma oskato aduane adi enti o say bua na nyansa no dwuma bi eno ni ye hwewo background ye check wo history obi o wa na okọ school dada so okwashia dia koduru ekire ena enam so ukomampon midwife and nursing training say ami wo bi wo ha me hwe no so enu no say no eye true ni papa free money ade ene kofa ya re buy so onu no asua de dada na aho kire ene ade ene ba ma ne ba sa ma ya re ne buy enti ni pasa ne tracy ya ye say ye be boa no e ma na to an education so ama what share there wo be first St. Monica Senior High School and nam so ya boa na ama wo ocean nursing training for second year right now no apart from that ebi won so ye ne odi nkomo ye ne yarefo na ne ho atọ no edi nkomo hwe de na ne gi wo so obeye wo forso no ma ne kosua ade a won pa wo bebregu so obi wo na ne kondo ade pam obi wo pese osuan kantan nwene so we work in partnership with so many other apprenticeship right institutions. Now back to illustration bi a oge here say na obi koto asase e wo hene bi ho e na wo hene no esa ton asase ne ma obi foforo se na e fa nipa ne tirim ye ni ho nkomo kakra e mo hene ne din na se na na sitie nipa no mo ko hu no before me ansa no me nua me se o man Ghana for ene abibifuo nyina se bibia edidi enua no nyame ese yesom no nyame bia me nka se nyame ni ho but nioma yedi ye enua no anoodin ye bibia ne enua dili se oye adwuma mayen obi wo ho a wokopa adwuma no ho ade so ne wadansa so sa nioma ni nyina yakayaka de edi ye nipa no yenhwe ni ye because abrofo say omo ye very careful with these things ti we no yo ba na be ma de ohene ne de sa di mpa cho yo ba so okobo bosia microfinance bosia o why na je so be ye twuma tuatua over a period of time and o de akota asase and ohini asa akota asase na ma obi eti say we lose asase no ama council so dan so betua for the next 10 years ti enu ne ma oda ho agi dia ma odi aye mini not wa no kasa enu an fa ni trim enti dia me ka se ye di ye nwie bia se ya ware mu se enu obi wo business link bi de ye omo enu omo ye adwuma enu omo hia wa asori abontin so de di ye obi an ye hwe ye because ye ka ho bi masa ya re ni adwendwen depression ye ya no asitra ye ni obi okọ ye adwuma o ministries obi timi kotues kase bi asabi oba be ye bibi de abobra akonanim so na ade na nensa anka obi o wadwane we one case bi ba mrebi obi kwaye passport e wo Ghana ha say passport na yeso akwaye no watue sika ma man no onu passport nensa anka ni sika
ɛna saa ɛno dane na dwendwen ɛne ɛkasa kyerɛ na boa na oyɛ stable a free ensem enti ɛyɛ so many things timesrɛ atiefoɔ nyinara ɛkwan ani anuanom tena no nso so no ɛno nso so timi di dam yare no ɛba ɔhene die ɔte sɛ nipa no a wɔyɛ ne saa no wabɔdam ana fa ne tirim ohunu sɛ adeɛ na wayɛ no ɛde nsusuanso ɔbɔne bi ama obi ana ma na ɛyɛ possible sɛ ɛbɛyɛ yi wahu sɛ anuama no bi wɔ hɔ a yɛyɛ dwumadie no yɛ koma yɛnyɛ polisifoɔ yɛnyɛ lawyerfoɔ so enti ne nneɛma bi wɔ hɔ a yɛnkomo pii but megye tum sɛ na busuafoɔ no inform ama by all means possibly no ɔteyɛ okay papa meja wa mo akɔ enti ye hwɛ sɛ nyankopɔn beteretra hye nim na nneɛma nyinaa tumi ayɛ foforo ebi mu ho atɔ wɔ mo ye hunu ebi da so wɔ ha mo nkɔfo wɔ yɛn nsɛm yɛnkɔfo wɔ yɛn nsɛm what happens ne sɛ yɛwɔ nipa a yɛhwɛ ɔmo bebree wɔ ɔmo fiefiem yɛahwɛ ɔmo ama na akɔduru baabi nso yɛn nso yɛhwɛ ɔna wo tɔ wa yɛnyaa wo saa nipa ne woba bɛto wɔm nyinaa yɛwɔ review yɛwɔ tem biara bra no busumi biara no yɛhwɛ sɛ ɔmo nnuro ɔmo nsa aka yɛhwɛ sɛ adwuma bi ne yɛde ɔmo nsa no adwuma bi na ɔmo yɛde ɔmo atom ɔmo welfare yɛfrɛ bi welfare visit yɛsra ɔmo at least once a week or 2 times in a month ɛhwɛ ɔmo upkeep yɛ follow up na deɛ mɛda wase no atiefoɔ nyinaa yɛ mɛka ne sɛ semestre Ghanafoɔ nyinaa sɛ wo deɛ unua bi yare ubusia bi yare na bro so amento ne ntwa bonten mesrɛw frɛ memrepofoɔ yɛ number no yɛ 0248 762 692 frɛ yɛn ne bɛka ho ne work together de aboa audition so obi nso pɛ sɛ ɔboa yɛn a yɛ momo number yɛ 0240 838 893 ɛyɛ 0240 838 893 kitwa bia nsa emwa biara wo de be send biara no e call adwuma no organization straight auditors e audit yen social welfare no monitoring registrar general mu nyina monitor yenye nkrofo bi a ya base ye be touch obi a pani yesrew saafo ehu hia omo ye nyame ade hye boa yen ne emu a na onyame enhyiraw ye da wase for wo pray nso da wase nyame enhyiraw thank you abusia nyansapo tv so ni na mamemfa kwanya so na mensere asantememu ewo otumfo se etua bebio santehene ade a wodwa no wokyiri aya ahemfo asabi wo mo tontonton sase emama amamfo burumienu miensa ne ade oba manhia ahemfi a yeto ohene weyi yapam ohene weyi ne nyina wonkomu no na eyensase eho etimefa kwanya so na nananom amwa santeman na moboa yewura ama na yekoro yiye sabi empani so otimi fotimi wo woro kaafo abati nanso sɛ wode kwase abuo ana sɛ wode anieden katahye bi ebebu obi abunkama fa so de nananom madaroma eno de yewura tia enti ɛhaw amane ye betu obi no emane mefa wo so emma sabi obi ana adwene mu ka no ana obi a wabodam na ye bekwa kwa wiem ne yese wɔhena somasi ana wɔhena obenten ene to asase ma no na ekire osan akoto mu obi foforo na nipa de ho adwenjen a ena abɔ ne dam na nano madama asem yi besepa ene ko na hanhan san na abetase no eti ebesre sɛ yewura wɔmpen keka wa bia wɔn sase semu de na nananom nyinaa madaroma munsua na entumi emwa na nkofa wonye ne ɔhaw amre ankorankore bia medin bia sonaba Kofi Mensah Abrampa, the CEO of Mensah Mental Health Rehabilitation Project. Ena yeneno edi enkomo enwuma pa ene nyansapo ye de ebo ho dawuro ye be ya mamre ne amane wi na de wose utie na edi se wo so kabie ya bo ho dawuro so ama wate didintan fidie Facebook no ene YouTube ho no ye bo ho anya asem keto akọ na ene yen enkohwe mum CEO ena hu se wo kire ne nsem te se wo keka ne nsem no point by point ede akire yen eti obade ya adom a dwumadi ne se de ekobia na yenya te ho nkra bia ye be ma monso monsa so ene Elvis ena ye ne bo mutu anamon a ye be pie mu wa ha na afei me ankasa mapia ba kope ono so ka ho bia ye ba be di dwuma no e ma ne ye kra be obade ya adom na ode ye nkwache ne a ye be sanso ahia makra
akola wa no so na se utrimu usuma ense bratam the first ne ho hia na America sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya